nebema wenijie ene aketiapa nebema wenijio sabra boy mo dadwene binacho suno de wonya nebema wenijie aketiapa so kamu ema aketiapa pa wa fidie ne to sompa FM and TV right Yasin sompa mani jeni akati apana unu wada sompa de asitne munu ema akati apa ye no mai mun samma kudi mun samina ne kasebo biji samni gasu samina sompa de abama sompa FM ema akati apa SOMPA TV, MNG, SOMPA TV, MNG. Oh, wisdom ni mitie SOMPA FM, he SOMPA TV. SOMPA FM. Bite Abra Ason our SOMPA 106.5 FM Accra. SOMPA 106.5 FM Accra. Sabre Kroyai SOMPA TV live. Wamusoma fa ya ejina mu den Ghana for ya wa tichiri. Ane bencha yemu wo bia etie esahwe kase no kama. Nanso empanisa ne ya ne yeso na battery ade hu no bedwam no ya na ne ho eda pa. Ni anadawro menti waso yasene ma o te Ghana nsam ani amana ne nsam ne nyina bia anwumre yi no eye Pepsodent abusia ha menkyra wade aketo abi Pepsodent wo madawro manti se yenya akuduro na ye kasa asomdwe muli na bibia atumi aye fine eye Pepsodent a wona ma ye sa confidence no ya ye de kasa yi anu nti sa akoda no ubetwe ne si ama no a eye afa Pepsodent na fa ye adwuma no nyi wono nko a o Midimafo Aba Center wokita yemu den ya wono nso ma ya mpomden pa na akoyie boko na emom wa wono mu ato wontimi nidie wa posi oya no ya no apeti IME time herbal mixture na wanonom eno ene betimi ade aboa na ne manyina timi akoyie pa ede amawo sabre kro ya yi a yatena se wa SOMPA 106.5 FM so e won kran hai se wokopie mu asante mantamu a eye SOMPA 93.1 anu so abie mu kama ya manfo na wa santimantam ni nyina no etie bietum na dede no ho pa afei ayiko 100.9 enso abie mu kama e wa santimantam mu wono ho nyina no etie bi adamfo pa radio e wa France ahenkro Paris no mu wono so age wo mu nyina age so se bon na fiadai wo bi eye bi wo ho afei SOMPA 101.1 e wa takwa SOMPA 103.3 wa takrade SOMPA 106.1 watachimai SOMPA 98.9 wasunyane SOMPA 90.7 wonoso on kranza SOMPA 101.3 eno ewo doma hona doma FM 100.7 eno ya doma FM no wagina mu kama Kingdom 106.1 ewo mankasim Kanashia Band Radio wonoso age afei SOMPA 106.5 FM Accra eno eye Facebook no and YouTube near SOMPA FM Live www.sompaonline.com so and semi near Obatin and Radia watching the across our tiano Nina Guho can be name of Shannon so oh here live our SOMPA TV so one more Jinina Beam and when it is a decode and Wunya Yania I ask Canon for fro Nasa SOMPA TV ye Jinamo Kamapa aha Anna Ghana etie aha na wiase nyina ehwe eno nti yamo Ghana nkomo no medin ede OBREMPONG na kwaku ampoma wodoma nkoma chia me ne me ene me na medi dwumadi ho chia me bono nsia abajafo nkai ba beka ho ne ede kase ne nto aso ede ama wafei asamo a eda paso na anwumre yi
a yɛde ebetutu ne srɛ ɛne ne masa ne nutu ɛde ama wɔ no yɛma ho nkɔmɔ nansan sɛ wobɛkae a sɛ titiriw paa ne asantemantam mu ba wa bɛyɛ du adaworomanti schools ahodoɔ bebree ɛwɔ asantemantam mu a school no first no na ne yɛsi tree under schools o sɛ schools under trees o sɛ wokɔpie ma asantemantam mu a ɛhɔ nso de aba paa schools ni bi wɔ asantemantam mu a ɛnyɛ nika na me bra na me wɔ Bomodwen Presby Primary no na yɛ teacherfoɔ no wɔn mo pɛ so wɔn tena tiki dua n'ase na wɔn akɔtena hɔ agye mframa nyɛ hɔ ne wɔ ne wɔfisi afei me ba ɛnyinam RC Primary RCJSS na yɛ sɛ da creative office foforɔ ɛde wɔ nnua n'ase hɔ na nyɛ sɛ bia wɔn mu ni baabi te sɛ teachers no staff common room no wɔn mu ni bi na bi wɔ hɔ paa me kɔ ɛnyinam AME Zion ɛhɔ nso so na ebi wɔ hɔ wokɔ pm sɛ sia wɔ ɛnyinam Presby JSS hɔ a office ni bi wɔ hɔ ɛnso teacherfoɔ no yɛ ano mpɛ so wɔn bɛgye mframa wɔ abɔntene nanso asantemantam mu deɛ baabi wɔ hɔ a schools ne koraa no dan no wɔn mu ni bi a wɔn tim a adesuafoɔ ne koraa esua deɛ na nka ntwom sɛ teacherfoɔ wɔ hɔ koraa nya baabi atena na wɔn nso so atimi deɛ yɛ lesson note ebi na esi wɔ mpasatia no wofiri nkareɛ na wotra to ase na wokɔ anim kakra bi mpasatia to aso wɔ hɔ a na wode toatoam ade akɔ nyina hene no na ɛdan a adesuafoɔ no tim yɛ a wɔn mu sua deɛ wɔ hɔ no sɛbi mprɛduasa bi a anka yɛde maban mu panin bi sɛ wɔmfa nyɛ nkukɔbuo kura anka wɔnyɛ si yɛde ma panin bi sɛ wɔmfa nyɛ mpɔnkyebuo sɛbi o anka wɔnyɛ nanso wɔde Ghana ni ba ɛde akɔtena hɔ sɛ wɔn nkɔsua deɛ ɛna bio teacherfoɔ a ɛkyerɛ deɛ baabi a wɔbɛtena koraa no wɔde ayɛ ne lesson note anaasɛ bi a yɛde ahwɛ na wɔde amake exam anaasɛ class work ɔde ama ɔde bɛ supervision ɔde bɛtena hɔ nyɛ asomdwie no ebi ni hɔ baabi a mekasa firi ɛyɛ African Faith DA Basic School a ɛwɔ atwema mponi wampasa ti asɛm ne yɛkɛn ɛhɔ ne yɛgyina na bawa bɛyidu na kɔyɛ saa nhwɛmu nyinaa bio ɛna wɔsan de baayɛ ɛbaayɛ no ɛna SOMPA TV ne SOMPA FM yɛse yɛ ntena so nti yɛbɛdo so no ɛno nti sɛ wohwɛ TV no a ɛnkwadaa yi baabi a wɔn tete sua adeɛ nie wei na meka sɛ ebi a wode ma aban mu panin bi anaasɛ obi a wɔnim de wɔn nwoma sua mu na wo so wɔmfa wei sɛbi mprɛduasa wɔmfa nyɛ nkukɔbu ebi a wɔmfa nyɛ wo so wɔmfa wei nyɛ sɛbi mpɔnkyebu ana nantwibu kora wɔmfa nyɛ nanso Ghana ni akwadaa wɔn no na nam ne so a bi a saa panin ni kodu baabi a wadu no wɔhwɛ wɔn tete nnua ase ɛna wɔn mu sua adeɛ na asɛm yi ho yɛn kɔ ahoma no so na yɛ ne headmaster yɛ ɔwɔ African Faith DA Basic School yɛ panin John Akwa yɛne ne nkɔbɔ nkɔmɔ san sɛ baabi a nkwadaa te ɛyɛ nnua ase baabi a nkwadaa te ɛyɛ baabi a yɛde nkyɛnsedan mmiɛnsa bi abobɔ so sɛ edi ama wɔn sɛ wɔn ntena se mfa nsua adeɛ na teacherfoɔ te nnua ase nim tiri ase na wɔn tete ɛmaake exam questions ɛne class work ɛmo maake a na wɔn mo kɔɔyɛ anaa wɔn mo baayɛ nanso mpanin se nea wɔkɔ atɛn nea wɔba atɛn nea wɔgyina hɔ no wɔn ne atɛntuo do sabe nea wɔbutu ne gya hɔ no ɛna onim sɛ nea ɛhyehyɛ ne fa panin akɔ a ɔtemi nka a SOMPA FM SOMPA TV so nie memo adwemo akɔ aba o ya mia mepatwa na ɔhonam bɔkɔ deɛ ɛgya do ma ɛti ato yɛ dawurade ase ɛgya baabi a memedi m'ani hui ɛyɛ mpasa atia na sɛ wofiri abuakwa na wotra ma akuro ɛkɔtra nkareɛ to ase na wokɔ w'anim kakra bi a saa mpasa atia hɔ no ɛhɔ ne yɛgyina yi mepatwa hɔ pɛpɛɛpɛ ansa na wadu anyinam so number 1 number 2 hɔ mepatwa saa pɛpɛɛpɛ medase African Faith DA Primary anaasɛ Basic School una yɛ headmaster ɔda no mepatwa no na meyɛ headmaster meda ano na headmaster baabi a mote a video na mimi hu ne bia na nyɛ noa mumu hɔ no ankasa no sɛn na hɔ teɛ twamfoni ni ahwɛ sɛ video na mi hu yi ɛyɛ no ɛno ho asɛm ne yɛkɛn a African Faith School bia sɛdeɛ adesuafoɔ no a wɔn no paa yɛkɔ competition bi bam nanso sika a yɛto no ayɛ sɛ ewu a nnua ɛyɛ bi tete yɛ tu na yɛnyɛ ho nkrama pa a ɛsɛ yɛpɔ ama nkrama nyinaa kɔ fie nti ɛbaa yɛ adeso akɛkyerɛ ɛde ama yɛ skuul no so wɔ yie ɛwɔ kwan ho a panyin bi atwam a ɛhɔ na odi kan yɛde nɛba pɛ nti
one day, the my say, but you can school, but you have why I'm on ground to the papa asking, and then you got the end to go up with the Many say radio be ben one car, Ocho Hoka Crama, me, mammy feedback, pa, Wadaroma. Afedi ya kra ye nyina ha ya Penny yan shade minim say African Faith DA Basic School a na headmaster da no African Faith Tabernacle Church one mu school ni bia okay we mission adani abaye aban te say abaye aban school pese me nya sa distinction ni free wonti na mkobusa free a kire ho no abaye aban no na ba bia mo wo a mote kwan ho a sabe se pani bia etwam a wonim ngomasua etwam a ohunu mo sa muti nuase shase ebreben ni na afa na abedu ba bia yadu me dia me ba ho 2022 me ba anya me pe me ni pe ko ke kan sa ye bia etini ye te ya na primary study ye me attitude ya no attitude da kana azama ba tadio awodi wi wota enti ye yetu na ye na ye ni nyamba ye ko so bi wa so amai na minimum ala se moni PTA fo aja ho no PTA fo no timi boaboa mo kakra tuatua kakra se wedi enka mumfa ntwa blog se cement kra o so mate so yi mumfa ntwa blog kakra nanka mon start foundation bia na PTA fo na akrompo aye se bia yenya ba betwa foundation sa aban no na onnim mo a PTA fo so aye den na afa ho na ngutu kan se me ba ni PTA fo kakra ka o mo digita ho no enya tumi dia ye bibi kakra e ja ma school no the school no so if you try KG after years problem kwana ya ho kakra yes that thing dey ni na ye yankwa na ye tiase na staff mo won sa ye ni ticket ni na gudu ya na ye na ye je mkrama ho ya na ma ye ni ye ya ye mu matem ba tin ko ni ti bi na nyambo di ekru mo wa Penny me musam fan free benkum so ha sensuo mu na fane se bia mako school ya kwa assembly ya bibia wie ya start exam and as examination week na se mwasim na mo start exam na bia 9 o'clock na start exams no na nsuo mu na baye se 9:30 na 10 am na hyase se ehwie agu a na mo baye asa na fre PS na bona manye enti di o de be ma me no na mejo so ati di ri juma e wotimo mahunu se nkwada no wazo mo tro ma me video ba ko no asa nkwada na etro exam but wo mo titi nuase na wese mo ne nkwada de nyina na edi nua na se wo de ada ne mo dan ana enkwada de uromuti ate na ya boto but ye nye ho enti inframan pa aya ye hu ma ye tatra enti to mo je exam sana ye de ma ya se ye da pro na se de da pro ma de akuti ansa tuition ti a ye nya to exam to Abani say aja from 2022 edibe say ne anya hwe no nka o fourth year mu na wo yi wetimi ni education directorate no sabe ohempopro won pasete ya school yi esini na aso ene ebia regional directorate education wetimi ni omu bia di nkomo mo mabowa no ho ba say bia na tro na emo kapre so nti ni omu mebu amo no ana se bia wakwa na nso amsi school no de omompe entu am de acha oseti kafa in fact for the be school mo e ba mo se o me ba de boye ai ko se tu anamon abi school mo ni pisi ke ma o yo hene oni mpa fu ya ba ma ba re ba se na se e mo je nzi ma enti ya ni ma ni bu to yo mo se e mo abi timi aba okay ene yen ya so mu hai ene se ne odi wahi asem ato ye nim hai ma ye ne nkomo no yen fa nkonkon ha yen si fom ba ye de konkon ha ya ye besa ato aso da bi na emom ye obo pinimpanifo ne apremu ade amamo why bezo me da se pa na ansa na be kono school ni population ye sen yeah almost 202 every class 1 and as every nursery na kosi JSS
Every KG out to GSS. Oh, okay. Right. Penny John, may I find come in Concon has in a macano? You ever put more at the Abraham? Why? No, nothing happened. Ami. Penny and the bon come away a year, John Aqua. One year headmaster, Yawada, Mpasetia African Faith, DA Basic School Nano. Ye can genius for you. Genius for you. Genius more you. Now, so the teacher knew Koho, not teacher in Anquatradiano, now was sorry free one or qua. Yes, he opposed to teacher was one. One day I got to know now, Sabi, a trebe green, no. One more penriaso pa, one more titigu mukomwa. Hana Becro. Passati answer new cra at baby a school ni 1 hour chireno. New cra, Sabi, another school, a word chili. And a matrono, Ufre Buakwa. Now Trama crew, now ko and him kakra kodun carrier. From carrier to Twancy, from Twancy now we run Passati no. And so grand one could win in so number 1, number 2, Edia Concroman Quanta, Sabrano, now body a coin in a hini, and so grand Adia could be biani. And what's them near king? Now, Alcoban say no back can be headmaster crying and Trafwaka say, and we are not genius by victimizing. Sardin Tina on Central Fabacasa, but as soon as we dika, and only a gusu I have one como, Edia near Pamwa, Edia Manemum. And some say you now better no. Yeah, now the accident, the map accident. Chance one more and one more boy and unti. Yamia the Mochina, baby, I would see me and I'll hear me fribia. Bradome, Watermelon Street in so. Be a now would do any chilemu, every Achimata ho baby na oba. Udebra when him kakra, men fado me Johnson na, away see you for one channel. Men fast ha Johnson no, bra when him kit to a bedru Eco Bank ho. Eco Bank and then champe, baby, I want some board on this, and champe, if you quite be a dahono. Fahobra when him kakrebi, Uba to SOMPA FM. Be an free Showman Estate, and now free Quabena Eba. Also, called Rising Sun, school no honor. Udruha, Odebra when him kakre 3 blocks away. Uba says SOMPA FM, yo, now Abba. Ye free dental care, ye Sancho Adiaka home. May Baba come once someday at your young home. Now, Yane, Uranian for Karim Salifu, one of a assembly member. Ewo Mpasetia, Yaneno Enkobo Enkomo. Honorable Majoy. Yeah, I want to say, Yami, when we are mobile now, swear. Yamia, the Mr. Yeah, the radius. What about when there's some pie from this SOMPA TV? Yeah, that's a power swatch bread now, only an airborne commoner. And I had the train about the sea in Passetia. SOMPA FM. Okay. African Faith, DA Basic School, ho. Baby, I would be assemblyman, no. And you say in the wine tiana, honorable then why I found home. Well, Wadoroma. Ya tu ana mobebre afa honemo no ye nyanya abuafo bia nyamba boya mezi na emo empelimfo so ye ntotua brene bema omba besi ba sisi ade o hawa ye wono no na abani se honorable anamon ben ni potin bia wo kwa assembly ko honorable mi musan free ha committee ben na wo so assembly Pacha say na mi busa se ye kwa assembly Honorable Karim Salifu, who committee benso? A part of more development and planning committee and social welfare. Honorable, say with the development and planning there, Anka Wenka, Anya, we better tell me for Hoka Crow. Wadoroma, you are raising concerns about school, our planning. A home document be there, but Abano Anya. Reason fun as a embassy, Saka, the Yanya Biwo, the area. Since when, Anna, was that why a vocal, Ewo, Sa, and Koma Yebui home? I'm office, Nino, Sanity, our foreigner. Ya, didn't cry, receive less my primary school. But JHS and the Tiapasase. Na no kwa nsi apata enyen fence ho aye pillars ni esi boss because videos are ye hu ne ha and I'm sure say ona ugina ho ya aja ona bo hu afepa wani dua no so dwa kama ugina ho ya nkwada yi ewo wachi enua ya wo mo etete ase nyina yi ona bo teachers kura no mu nya ba bi ntina na beda na wo matimi anya adwene mu fan e de a kire nkwada ya de san hwe yi a one back at 1 + 1 11.
Mura, how can see a day so? And she said, yeah, DC, mammy, to try her pictures, and I'm sure letter car. Emma, district education director, so I let her say, I don't know where they call Ibrahim Mama Foundation, but he ain't here through home my. What they are called Ibrahim Mama Foundation? Since when? Last 2 months, Anna or Mammy Charles, I let her know by. And she according by name the outcome of it. Okay. Yes, I'm crying, Oma. Omo, Adoyeno, Mumba boy, and Nancy classroom, maybe Manclarana, master my. Honorable Ibrahim Ishahak, and say currently, or yeah, DC, our Jumampunwa, meaning, sir. The passage also can at how many times, how often, and how the way I know and yum at Waguna Sumwa and our response ban on also the amount. Well, no, Wadaroma, one no poor man, Madika the letter now for that. Anna, yes, a yearly problems, you know, so Miss Ashley, a in the car. The action plan. Yesterday 4 years action plan beside the shame. I'm a some committee meeting a car once. But me honorable Ibrahim Ishak friend say, Minko school and I'm going to pictures no. Na menstrual letter and Kahonam Famra. The Osama could decide within 3 months money. Okay. Until also Nani were so I'm say. And to Triana, any pay. Okay. And I will mean how be brave. Mammy, come on, young Francis say, Remuka, yen see from. Now, young Francis say, Remuha answer. Now, yeah, quite a nimino. Yen, I Pemwa, Eddie, my school. No, you're watching the beyond, never saw one comedy. Why? Right. When we now for Karim Salifu, assembly member, I want Passetia, and yen and Aquabon community. Or say, by 3 months in here, and what you try on pictures. At the Akoma, Miami Bra, Ibrahim Ishahak, and Enche, Yabasa to one commoner so, at the Afa home. Now, soon in our say, Sabin Passati and Yabia, Sabin Predias will be a yabi, and Unti, Yempebi, and Fama 1 year or Honina. Now, Ayana Yamin one say, Some Kodaya, you who Abusia say bia o ma TV ne so ana o ma Facebook ana o ma YouTube ne so a Facebook no ye Sompa 106.5 FM Accra. So o other side ne so a Sompa 93.1 and also Facebook ho na obetimi a join ne Sompa 106.1 Facebook na obetimi a join ne and afa Sompa TV live and also so udi code na so rescan ne na obenya yen and as a YouTube nso na wo a hwe Sompa FM live na be hwa de mame video when am person ka oma we da ha no da so kakra ma me ba bia wo mo nua na se ho no na behwe utimi se wo mo tro exams akwada ho tro exams na otidua se very good hwe wo mo tinua se e na o mo tro exam no because teacher ni na nkasa mu no ne office ni dua na se na sa akwada we ni akwada no a oko school e wo hwan sen Wisconsin ni hwan Archbishop Porter ne hwan no wo nyina be kwakwacho the same exams na ye busa ye ho se aso Ghana no ye be ye den ene ye dru ba bia o se ye nyina ye dru equality no ye dru ho ana ye nya nru ho ma yensan kwa homa no so ne ye ne kasama for the ma Ghana Education Service wo nkrabata na wo atwemampo no ano district directorate no ye ne no enkobo enkomo yera Eric Aboaje penalty me ka Sompa FM Sompa TV so nie ma joy yeah eje me pacho na ohona mboko de oh nyame adom me ho ye pa ye de urade ase pani ya ba waso ye anwumre ye anya bone me hwe video bi sesi a na in fact me yam ahye me papa pasa Ghana ni se enkwada e wo African Faith DA Basic School won pasa eti e wo mo district yi mu enuase no mo ti e exam esuan de teacher fo kra so no wo mu ni staff common room wo mu so nuase en wo mo ti e pani san komo yi maso ye as directorate abeto manim
you any medical chair with Tifuna, Nijina, the mammy director, our share addition so at Mampunia, mammy, ama a Jubias of Freddy. Na that's yet Tifuna. And come away a young Comobia, in fact, that the woman ya a howno. Yea, as directory, a idea higher papa na. I don't tell you, Emma, you're too more anamon be brave. I go so everything. And Passetia African fit. And the directory to me aware of challenges are our honor. Penny, Yana Metabusa, me Pansan, and Penny says, Uko to send Nipa me no qua, a Musasa DNS, Busasa Nano, a banner saying, Penny, since when Anna and Comoy are better directory to the name, Madame. One thing I said, now most of your schools in rural areas and as how to reach communities. And the Osha district as a whole, there were very big challenge when it comes to school infrastructure. And then the African Faith Challenge, you know, that's why you check Accra. Na said ye cano, Nipa Bibri, a Juma and Kakra, and the assembly no air try so much. Over this year, you could be picked 3 schools, and now Omoya Juma, Omoya school bako, Agogoso, Omoya bako, Akota, and Omoya bako, Ewo, Kamukum, I am over once and resetted. The whole schools here, I come once in a year. Now, almost challenging. When a young African fit to be and very challenging. But the challenges and the doors. And then in the first this year, the first schools and a coy, and almost in a short 3 Mumai, including African fit. And then in forward time, maybe as a this year, man, do almost next year, the bomb prior say, between a drew almost because 6 schools near the quay. District and after as almost area who went to my let's say the next year and see any that so say be a better. Penny, baby, I the free buy ye na me busa sem be dear free ho. 6 schools na mother coy na and penny for family and sano. Na and also sa 3 na almost 5 none states pa at the same. Anna, me and Sana and Passetia DA friend saying African Faith DA ne Kahono, me and Sana Kano, and also no none state at the same as compared to Niam Penny for Pekino. No, that was it. So, Ada and Yakan, Kumbina and Yakoka Mukumo, and the Uku drew a crack. Yanka some Passetia African Faith DA. That's going now, we are a combo with you. Your district here, district be a challenge and a dose. And see, Sana could buy the need at that time. But those challenges, 3 schools normal picky and more challenging. A change the I will go so the end the amount a very immediate project. And say, district here, one enrollment, one class about 115. 108, no more 1 class. And health wise, no, so the assembly saw the need, say, the petition, the one Kalana overstaffed in the class, no more Moyan, the beautiful picking, and that was why a man basa. And the challenge is maybe a dose. But I can say, the directorate, a BSC, would appear, the assembly, they are doing their best. I in say our time, and most of times, and so yeah, the petition. Emma, I am from any PT and SMC. Sometimes the community now started something. Other assembly no support with building materials and Yema. I'm just almost schools in in fact, I am not adding. In the schools in the or started the big Accra, then yeah, the request for assembly in the war. No buying work, building materials, no buying any better a better fast away. But we project there, you do go through and you say assembly and taking not almost build it on many the from the scratch to finish. And you're watching you, I should say, Yamabua, Emma, a group, by saying I made a decision.
Now they get the opportunity, they want a bigger platform to say with you. Yeah, they are the threat, and so to philanthropy, and almost semi will be almost film passetia, almost passetia, no more almost TV, almost the challenger, passetia African fit, and Nemono, almost bois, almost Emma na into me, input up a nice infrastructure, Emma home. Penny, answer me no be we yam kwamwe enwumre no. Eya na minim se get fund project aya na ye cheche anya hwe kra no afibia na se bia bra no ya na ye cheche ma district no ebia nya bi. Mpasati ade e kan say adwumampo no ade no ya na amomfa bi mrem won. And the get fund and the basic schools from my little age and the basic schools and yet match into it. And the Omodiani a different thing. And you get from project are you your secondary schools now, a war district in him. And there were 3 secondary schools in a war district. Twanse in Passetia, Twanse in Carrier in Passetia, and Carrier count in Passetia senior high, Passetia senior technical, Minahini correct, and Adobera community. Adobera, there's a say, Juma. I tell you, Jumapa. Oh, yeah, moments I want to come up and you. I want to challenge me to say, yeah, Kenya. Challenges, Nadia Chumampuni. We read the one who say, Miss Nas, who boy in Kuna. I just wouldn't much Chumampuni. Me, Bontomuro, so a chances I area when you're matana. Okay, and yet, foul, medium, boy, your challenges, Nadia. I think that assembly maybe that they are born more about society. They are doing their best. They are doing 140 basic schools every year. If you school say Kutuku, Omokeji, Omotunia Kusia Mayania, every last year say almost see a new story building. Everyone in a anti program projects maybe assembly need to show or ye be mayan. Maybe a better to Oliver Place, maybe I accept for more. You come Honorable Ibrahim Shahak, Obayi, Yakwane Wapa on school city, and the project I had a quabbing and a castle or celebrate prayer or the choir when you approve. They are working on it. Assembly near Bomo Depa, Omo Kunya, Omo Mayu, almost supporting. Inside they are almost at and Sabacono. And so be a kata, and then the idea the city, for media, Monsieur Ama, or more some would be some of my boy, now in Passetia African feet, into me, come more, now in your school, then come, and more, and not in the beer, the my church for no so, and in fact, a true topper normal flower, Tiaro, and sooner, younger than only any other option. Because almost a beautiful bomb and a BBC, a challenge. Yes, sir, at the former way. Right. Penny, ma yanasi, Brani Adajia, when you near Boncomona, and Comway, Wadauroma, ye bet me as a boss, Yamanen Soha, Yabakoswa, Bopini, near Pebia, and Mwano, near said the Bia Bremosania, where the can't said, they are to Nemum, Mamma Somontenda, more than Passetiano, more from an inch of Bontomuro, mammy. Why? Unfortunately for you, I want an NPC. Fantastic. I'm challenge before you left from buying a nice ICT lab, the first of finishing a camera at the mine. They want to move to the CIA idea. They need to more telling. But you're not saying you're researching for any of them. Right, Erosiani Pen, the one come away, Eric Abwaji, one of Casadema, and Womasia, Asia, no, name Crabata, a watch Mampon, one man's anymore. Nina, now we grab the asses here, baby a school baggy day. Quachica can have a video, yeah, or boys is here, Quachica. Was baby a school baggy be, Dabaka says here, and a bag and a dazzle. Just a wait, as is here. As is here. Now we are quite way who knows ya there. Better than at the China, I can go to trim.
na we woni almost antra ICT wo mu sia ICT na we na dan gra ni betim obesi den no akontra ICT e be don no hu ma za wonwane akoda we hu ma so sesi obedwane se akura ba wahu enso one ho porta de be international school ho de be schools no wo mu nyina ba akotro so hwe ba ako ye nhwe ho wo mu failure e be kasa checherefo na amom homode ankyere nkoda na de ba de ewe nsu be fi se ba bia ode ne ti to o say what buru nsam gemu na esua de wo be de no watimi a kyere ade papa ne o kobra wuo no ono so ho mpafen enti be de na ne ono so te ho na wo esua de no wanya adwene mu fan e de esua de no we ya asem kase e de my education system no si e be hwe ne aye ne ye nanso ye ne ye nkoda yititi we nyina no enkomo aye di nyina no sabe se ye no munya ye nkoye kura but one day enu nti na ye free dental care e de amawo e wo Watermelon Street ba bia SOMPA FM Accra ye wo no Unilever for Adawroma wo mo se on se de bia ye ka se ya na bra no no wakọ hwe wanum wo sentitru ene wo se achi nam no se ne ho te na emom sika wo de kwa hwe dentist achira kwan no eno nko ano timito aduane ma abusuafo nti no ya na manfo so ye de be kwa dentist wo de nkere be kwa akoto bayira ba mpesi adi mesra pa sa sika no SOMPA no Unilever for ya je ato ye ho so se ye betu ya de ama wo ye nko anso na ye wo free dental care empo se wo nko an wo fie no ya ma to free number se free naji free dental care e ya Unilever for Adawroma Pepsodent wo mo na aso yasene ba bia wo te ye nka bia anwumre nyame adom a eda kyena bra anopa efri anopa kosi anadwo krampo a the last person be free hase no ye frosa bra be hwe wo se free na sanji akyede e ka ho eya SOMPA ene ye ne saade amawo eno ntu ni wabusuafo no nyina mra na be bia enkoyi wo Adawroma ene wo maso yase na ye de kase no e de ebre wo na kase no nto aso ene ye de ma osabri eno ena ban lawyer pani a wono na hwe atentere ne so e de atodwa se sa legal education yi no eno enya de a sabia so sabia kuronto e be fra emranim adwumanum na ene abutrika yede ne kopie mu e wo court na sede enioma sifa koye e wo court ho de wan hwe extradition ne de kwan bia so ebeba so na sim re-registration ya ayase aye possible so ye DNA beba so no committee ye wo mra se ojafie no wo mo se nokura eye pa ebebu ama won wedi abonefosem no ye twa ba hwa no enimanimu ya krata bi da manim se Accra International Conference Center wo matum na edi ntia ye de ba ye bekwa santimantem ni mu no manfo a ete honom en wo mo efrese QNet fo no de wo madwuma no se de wo masifa sore ewo empotem ho no esesa bambofo ehwe ye ho adwuma asantimantem ho no a QNet fo ni free ho no wo makwahye bo ho ama se eduakase na ho no akoya asem kase pa ba wa bedu akosa ho nsem de abraye ene ba wa kure ya nso enedwa no afrantwedwa wogina ho adwadifo a ho nsusu wo mo de se bambo nye esum nso age hwafa abusuan nsem ne doso ye be hye amanyosem nso niema hodo ye free ho no mo bare ye wi a ne yede wo akọ amano na chese kasebo no chese full package ena yede esomo ADWOA ASARE animidin mene triple AMI ASARE APAM DADAA ena afi OBREMPONG na kwaku ampoma wode makoma chi ameneme afi nsem no yento asomfama I do not open to this page until you are told to do so session B no ena yedru so na ya sha se afiri mrem we de yewra just Paul Bafo Boni wono a ena ya ba lawyer pani na wo hwa atentere ne so ho nsam so na pani ya kasa ni nyina ya bra lawyer fo maako wo ha duo num na ya je saafo ni nyina tum ne ya frɛ wo mo ama wura emre adwuma no ba bedi asem they were called to the bar anya judije ba ho ana akona ba de ni bi we eye emre mu ba na no ena yewra Bafo Boni ba chese eba emra adesua no a aba beboa pa sabio ebi hu ne se ama etuo atoto utuma ntokura bebam na ama mese no ayesa brode eba ede beboa wode
You are also entering the profession at a moment of significant transition in legal education. For some time now, Ghana has struggled with the difficult balance, how to expand access to legal education while maintaining professional standards. The result has often been tension between numbers and quality, between opportunity and credibility. We are now resolving that tension. Only yesterday, the Legal Education Reform Bill 2026 was passed by Parliament and will, in due course, become law after it received the blessings of the President. It introduces a new framework that seeks to expand access without compromising standards. Under the new system, accredited universities will be permitted to provide both academic and professional legal training. A national bar examination will serve as the uniform standard of professional qualification. Institutional bottlenecks will be reduced and the long-standing backlog of students awaiting professional training will be addressed. Dear one here attention one samso yewra justice bafo boni wona na kasa yi na ewie no wose ni nyina kanfo ane se de mpanimfo yese wo mo reform ni nyina no se de be ya emrenimfo wo mumudie wo betumi akura mu yentira. In this profession, how you begin matters a great deal. The habits you form now, the lines you draw for yourself, and the standards you choose to live by will quietly shape the kind of lawyer you become. So let me leave you with a few simple but important cautions. First, guard your integrity jealously. Guard your integrity jealously. You will soon discover that the greatest threat to your professional life rarely comes in the form of some dramatic ethical crisis. It usually arrives in small, seemingly harmless compromises. A date quietly adjusted here, a fact presented a little differently there, or Paul Amantan was not the camphor Mremuno, you're justice, Bafo Boni, Paul no. Na we yan watch us, and son Ambrano Benyo Murano, bra, sister, you're hoko school. Shiadia, na Ushian Kwa, LLB Roy, Nipa Womo Pemukura Uralo school. Na Womonia Bressa, Wombaba Beshiambra. Wakasa working kaya kwa mpeminum na nso wo munya sa kwanya no ente yiro ho na pe degree bi. I remember most of my friends that had LLB, they are still waiting. I know at least maybe about 3,000 to 4,000 to 5,000 people with LLB degrees trying to get into the law school that they cannot get. So that bill is long. Eno Chief Justice Sankomwe bra na esuafo na wo mo agentete na ye fra wo mo amo ababe kamera nimfo no ho. They were called to the bar. Nipa 155. Asien wakas answer me. Yedaswa ewo court nsem no emu na Gbese District Court ene womo etna sese ensem ahodo bi a emranimfo edema Frederick Kumi ya dodo no a efre no abutreka womo de ba court honom esenka ase nkrofo bi pese womo hye da yes amanyofo na de womo hu awurawura abutreka nsem no womo kenkan nima bi se de be ya kwan bi aso ye be ma brantie no akodam na asem asabe won kan ye kora no ye be totototo na no in a way no ono ankasa committee ne ho na nesa nkrata na ne mranimfo no de koye no court na boato egu se we political yibia nim se bia ye be ka se amanyosam no obi ahye da no womo tata abutreka na ne nyina no efa scams ahodo ye ekoso se abrantie yi wo hwe ne din eda ne so kama Frederick Kumi a edin ne mama ne papa de ma no ono aso won de abutreka no wo pe wo se adwuma a wo ye ne nyina ne so wo treke nkrofo ntie edin ne na ne so kwa se ne oye ye obebu afaso sesi a ne tichu pa ne wo mo wa ama no ne no enti ye ka se de ayi kwan mu ama extradition no empenifo chese process ni mu ane wo no se abutreka yede ne be free Ghana ha kwa amano ne na santansa na yede bo ni tiri so no wakwa akogina no e wo mrana no wo ho na ene baabi ye bekwa akosie no eno no emre ne nkrabia ene bekire nanso ne nyina emu no ne mra animfo e kire se nka case bi ati sei pa de anka by now ya extraditing a long time nso wo hwe adwuma a wo mo aye se wo betimi aprese extradition ne emma so a ne nyina ankwankosi aga ne court no abonsem ne nyina to agu na emom no court na ma ne mra animfo no nafu amakomako edunum 15 days se wo mo appeal bi a wo mo nko enye sa pa de ene abutrika after 15 days no so wo mante hwe emfa free na lawyer fo ne hode a ene na processes na start e de abutrika
ekwa ama no ne sa process no definitely one buy call one the SIM card no na be ya be register no foforo ya se dun ya na re-registration na say ya no cry say enhya da nya re-registration sa se ne amanfo ka no na emom e proper registration eno one ba be ye no na wa mo sha se eno na konomti no a e wa mra hye badwa fie no wa mo na no ni e yewra bandim lamajin abednego wa no na wa ka say wa kire say wa tena si din ahwe ehunu say wa mo eniema ho mba present ne kama e de kire mra hye badwafo no eye pa say plan no mo de aba say abonefo sam allegedly amanfo nam so e de bu manfo bi fa so ya extradition process nyina baba mbie no ni nyina no ebetwa so kra na afei wa mo data protection no ni yie mu pa no etimi agina na bra wo friends antrafo na wo kasa no na obi aba ba na no approach cheku lazy ni boot wo ya sa won kasa na no approach cheku dru ho pe enu obi asemi so. Honorable Sam George is the third minister who wants to embark on another SIM card registration. So there was a need for him to give us a proper briefing of why we need to do a third SIM card registration. In the presentation that the minister gave with the agency responsible to this, that is the National Communications Authority, were made to understand that the previous registration exercise didn't leave us as a country with a database that was fit for purpose or that was protective enough of the Ghanaian citizen. Because when he became the minister, he directed that an audit be done on the SIM card registration that was done in 2021. Bandim, Lamanjin, Abednego, one na Quanumti noa, one of them in Gitaundian Samso, Ewa Mrashevino, Wadano said them training, whoever we crown, and also exercise young bay, Nya classroom the Enibia, name of Munchemuni. Could clone your card or could use your card to register people that you didn't know, and that when they use those SIM cards to commit crime, then it could be traced to you, the innocent person. And they have demonstrated in their presentation that indeed, giving us numbers or samples of ID cards that were cloned and registered in people's names. We cannot afford to have that kind of a database. Out of the 100%, it is indicated that over 60% of the data is inadequate and therefore not fit for purpose and cannot protect the ordinary Ghanaian citizen. Cannot protect the ordinary Ghanaian citizen. Any abrafo, and on one church, you are can anymore at the amount. Send a bear, one bet me Abwa Ghana, Nibia, or Ghana, Hana Hombai, Abwana Hobra, Amaneman in Aquabako, Netwating, at the amount. Anuntia, where you are for Bandim, Melamajin, Abednego, Konumtina, Sheba Jamnoa, Asia, and Gitaundian Samson, one of them Trenia, Wadano. I was here, SOMPA TV, so, and SOMPA radio, so Cassiabo, Facebook, ni YouTube, Cajon, and then you go to a be at the man, na Crata be the manim. If you are so hammer on one some zero, could you travel and I swear ho and Abba. One more say, where the uncle man central phone in an old monkey kind, let your phone TB. Nemum, one much on the pay some Mona Monka Mamum Pipa and say, Mona do dona and as a union at you more. Ministry of Foreign Affairs. And also say any more ya no Accra International Conference Center. One more tomb. Na twa wo mo tum no nya ne bone so de wo pa ngoma so na nya no mu de e ne ye mu ntia wo mo ye nsiesi adwumade bi wo ho enti enede due na wo mo de krata ya ba wo mo so ya mo so ema yetiefo asonte na brebre wo mo yo wi a wo mbesa so abo amane se de wo mo abone ne ya ni nyina ye se wo mpese eduru standard a ebe international standard se de international na ewom no etie nisa hunti how be a dibro bia no wo monsa da wonsa yom enya won boapayo na mum en ye muntra nanso foforo bia foforo moso na enkomodie wo ho ana etra so no mo ne mpanimfo nkasa ahoma mbetimi akasa wo so 0244 452 852 0244 452 852 na one ministry ho no ahwe no eni nkomo na enema bia ne nkomo bia wo akire no
womo ene obedi wose we nya ne bone so said ebe ya won betime asom atiefo som papa 106.5 FM Accra yani affiliate Ebusia ye de kase no eko Asante Mantemu na omanfo a ewo Mantemu no mu de adesrede eto Ghana Police Service womo anim ni chichupa ne rempem esi edu a woda no Yewura Christian Tete Yohono senanse mu QNet adwumayefo no de Ashanti region ho womo ye aya manaboro so enti bambofo ensore waka na womo mpam womo emfiri kuro ni mu na womo senanse mu ntem womo tete se QNet fo ya ba ho na ase no womo nhye da nhunu sade na ye ni brisam so until recently se womo te ye se yasesa nipadom bi a ye di bia kɔ Burkina ye di bia kɔ Togo wabra ye dada womo se ye kwa kopa adwuma e de ama womo na ye kasei maame ba ko de o se ne ba no kura wo hunu ba bia wafa wababo asu abepem ne ba no wonte ne nka ne ba ne mfre no wo se wo be fa ne firi oboase na ode ne kokumase se womo kwa akwa ye adwuma firi kumase wote ya ne se ye se ye de womo akopie mu e wo Burkina ye de ebi nso akotogo wo se fiti ho wonte ne ba ne nka biem na womo se won be ye nansemu bambofo be ye Petros bi ewo empotem honom won besere paase won samra biem ene ese na momonte se timu ede wo mko ekra ya sa kwale wo mo back monte ena mo de on pese QNet fo ne yebeto hye wo so wo nanso ne nyina mu wo mo se IGP wo mo sere wada se bramu sanse sankrofo no wo mu di wo mu nya pa QNet fo no mo abakurum ha me de mani anyi wo mo ho ebe ya abanhwe no mpam wo mu mfiri ha because wo tsani pasa afi baby no wa be stranded wa say no mu gua no mu su aduane kro mu nya bi no mu adi dadaw yese ye de obekọ abrochire ye de obekọ ha nye ye ma so hwi nye de wagwa akosi Burkina ntifa bebra akọ group Burkina wa say wo mu ehun ni wo mu yi wo ho QNet fo ne de yo mo ye ne de nya kura titiri kumasi ase Mantemu ase wo mutimi ba be chichi young girls ni young boys no ma say so mu ntare bi so mu de mbekọ tukwan akọ abrochire ne ehemfa se ne ma dada mu bebre afa so wo mu na mo da chi kura ji se wo ehun se bode na bo abancha na se atutide bi na se wo mu awie ni nyina de kɔ enti de ka me nko ade a ka police for na za IGP for no ma me so mu nyina mfo mo nko me chum nyina kogum na che se IGP for ne de se ni manim ya wo mutibi ba mo kyera IGP Yewura Christian Tete Yohono ene ese hwe na nya Asante region ho na nanu ye di police team ba ho no ma ye se ya san kwale wo mo back monte ene wo mso da bi ye se nkrofo ye se ba bi ye pese ye chi wo mo na nye wo mo a enti ko mo san fo wo mo mra biem se de be ya QNet fo no wo mo operations wo betimi abaye no wo ho enti wo mafo e wo Asante region wo mo ne yama ne boni ba wa beidu ena edi san komo yi na wo mo petinkin fo no tinkin fo no so de wo mo ma condemn enti yes ye nya wo no mo aka no de wo mo ne nam ho saa enti operation team ne yeso mo samra nkran na Asante Mantemu ho ba obedu free ho no ano edro na ni kiremu e wo bo ho eno afija kwa Abre South mansini no emu ehwa na ma me Patricia Pelankra odi MC no na bobo ano ho na me school we ye ne dia won ma wo bo ho dia kasiem se na ano wo mo ho ano mo te se ma me Patricia Pelankra se wo mo bra ye di Gufrede ye nya di Gufrede ni wie se ekim ne da etoso ya eye memene da na sabre na Yesu hyebuo mu ho no a Yesu ejinsan abode no sabre no a wo mo nso free market ho na wo mo ntukura na market wo bebubu asa sa market na kwesi ni bebubu fro na mo sinye ni ehia ni ono abunye ni ehia ni eye adwamfo na eka titiri pa wo mo eto nam ene atosode ene na asefo wo mo se wo bebubu dwa no eye sika wo sande ko ba bifoforo akwa akosi eye sika sa sika no ubetimi de ba akopɛ aye ne omu hia no ne omu hia ne ade ba akopɛ ɛhɔ no ensuo tɔ a na atata ho nyina nti ensuo tɔ pɛ obi nti madwam hɔ e ma metɔ nam e metɔ hwe ɛna bio ayi sabio sabi mbradu sa sabie pipe bi hye to krom hɔ baabi ɛna apai ɛna ɛtene fa hɔ nti e ma sente ɛna ba dwam hɔ na uba bebubu dwai asesa de akɔ ba bifufuro sa akosi o de fixe sa ha we de ma wo no a senka wawie ta ha wu ni e jano mo se bia maye no bible kwa ko so yi nyam so pesu ho ni ahunu die ne nam mo ko na mo ko e ba bi mo se jano mo dia maye no so bi o obi o di die fan cha me ya ni
na join ya ya kasi ya be nyina so ko so fi kala to so me de ba ani ti ya hwese en to mo for class wo ma so ani o mu hunu bu amu hunu o mu ya ni abre pa dia ba bo sia na ya adwuma ya kwa dia ba bo sia en ta kura se mo pa sia ba twetwe ye mo pa sia ba twetwe ye na tan ye wo dwam edwama na ye di gwa film atenten eje kwa mu ko sie ma mo ya mane ye mo bo ya mane ye kura na ka kwa no amena mu ho no anya ho ne ye dwobi ya ye di no kwa ho kwa no ntan no wo mo de ye ko school du mo ko ye breka aka obi ade ahyehyɛ no ho wana bu mi sa pi se du ko si dwa amaye edwa na wo si ye no wa nwie e no wo so ya ma mpanyin so de na si na mu aba ya ma mi si tin edwa na ye nwie ye no ye nko edwa no so wo nwie edwa no wo nwie e na omo so omo mesin we o de bra Facebook wo ba ha de ba bia wo mo tie yi na fefa dwa foforo no so de no to so mame na hwe ba bia edwa no wo no a so omo mesin ko ho na wo mo so omo nko no sa na story na akoye o wasi dwa no foforo waso am anie waso am mesin kwa wanso wa enko enu e bia busa sa ha denti a wasi nsuo to a na ehwa aflade ena ba bia ya na isi je se sente pa e ba dwanum na ba da te momone sente bisan se wei ena age momone sente ni nyina aboso enti ama ne kura mpo no se papa onye papa wo nhunu ena om so om nko ena om dwamfo no so om nko ena om de atobo abeduanim se won ko kan kire ma me Patricia Pelankra se wa me fix sa de we pa amfa ma wa mo a wo mu nko dwanu mu nne wo chena ka ho eno adwadifo a wono mo wo afigya kwa abre sato ere yabo ho afrancho so wo afigya kwa abre sato ha nti ma me Pelankra eja wo mo so gu ni chemu nyeje kuma na wo mo so so a wo mo su ni se wo mo de market ho no kane ani ho afe ababambo sam nso a oni amagu ho nko ne yasesa na nso maame kosua wona ye dwahema wona ba abedu ya wono ye enkronkuma mu nyina ba bia mpuntu abo wo mape Minister for Development ene kasaye me ha wona se ye market ya ye ni hotman ye nsan ni light ena wan se de sisi wanwura ma unhu se dwa bia wo edwa na nim na close nti ma manfo tinka ye nya billboard BC junction ne so a nanka manfo ehu se market wa ha se no madom ye ena ye ha ba akopa so ne se nipa egu abonten ton ade no wo modo so se ne ye ya e wodwom ye sre DC panyina wa ba so hu ye mobo ye beto aba mo ba me kan ha wo nyina akire wo mo enso mo ba ye aye hwebuada ehu bibia wo mo ya ma ye ntie sre wo mo ma wo mo remfie no mo mebo aye yasem nyina na atamfo waya ni nyina enso light no ase nipa nim ni nti no bel ne bakwa wo hu de wo kwa akwaje bel ne free ne ho nti amasu adu dwa no kane ni dwanem na afi enso aban dada ne be ye ma ye asai hwew baby anyoye o adesia wo mo afranchodwo mu nso makosua afigya kwa abre south ma me Pelankra bato mpesua so wo mo enade wo sudwetire eto sompa anim a ba bedu ede breye yedasoa ejina santemantemo na wedie ya sempa ede kire se tertiary students consideration network ya etwanity wa friend no tescon wo mo na oba NPP amanyokuo no mu a wo mo ye student wing no na wo mo aye ayidabie si ho aye enkyerɛkyerɛ ene free medical screening ne niema bi ebetimi aboa vaccination exercise ama Kumasi prisons womo a womo da neduafie honom se empepi no si achi obi koto neduafie a ya na ase na pomden ho nsɛm no ya na akwakoye den kakra sanse na wudie kura no edin na afa ne yakwakopa akade se yebeye free medical screening se nyese yade bi na bebo obi ene yebepɛ para bi amanare a na ase woma pomden ho nsɛm no ye akofom a ene sa na Tescon president Prince Opoku Yadom wone yamane boni Ebenezer Owusu ansa edi nkomo efa enhyehyeye ya womo yema a womo hu Christ Apostolic University College in Cambo here in prisons yani akoye health school say Cambo na ye be screen you ne hu ya report ya how because o share prisoners a omo kan ho bi omo say omo da hade bet omo kan ho bi tie ba si e ba ni aba be hwehwe se de omo ja SBT na face o how bi o no ma ye wo kan be fa so ye be bo nti na ba prison no ma ye be
obeshe umujemu new year report ya how say na America taban edi no no so to na mo say am kranko ya baby because students and akan abom students e MP Tescon and akan abom tinipa omo hwe nyina no so mo frɛ na say student tima baby akranko so betimi akan abom no mo so. Tescon President Prince Opoku Yadom ena wote se wakase nuechi national patron ya wada network no ano ora Frederick K Nkansa ya dodo no a efre no yentumi wono so ede adesrede eto nichichupa emabunu no anim se ade bia na suban bia obede na die betimi de wa bepie na duafie de atwe ho firi ho se ye nuro bone se ye e bia koro no ene saa niema ne de mo akura sanse prison asetena no enye wo bia enetimi boa no niema bebre ho mo hwehwe mo pom HIV, hepatitis B, and nyalo nkiti bi ka no mbehwe mo pom mo jemu mo se de tie no en mo dwuma no mo bi nso a mo sa hepatitis B vaccine mo wo mo bi em se man to se 2 weeks time no so a mo sa beto aso ababo mo se ne be ya impossible bi wo sa ya reni bia nti inside ni bado do aka e wo prison inside on kakra me kan say every baby a na ya wa bontia na me bi wo ye ni mu ye kasa mu se ne ya etua na mo bi wo ha ye hwe yi se ne be yan fa yen emiri fiase na omuso wo mu so no photograph dem mo say penifo sa achia anso emu every baby bible no kra na say bibi enkwa achia odu kusi ansa na wa ye den when you pie e bia bibi anto so amo ama ha nka wonim de ebisi tinyame de o ma ba ha no me ye sure say o mi pa de mo a o mu pia ebitumi ade. Owura Frederick K Nkansa edin adodo no a efre no ene yentumi wone yamane boni Ebenezer Osu ansa ene di sa nkomwe wo national Tescon patron na yegyina mu asante mantam mu ha sa entuntum general mosquito ogusu ko thank you to no e wa asante mantam wonye afekwa no akopie mu asante mampon na osi na nsan registration ya wo moye omo kan say eya mumiem bi kura na apam just hot kenke workers na ho no wo nyina peso wo mbedwon NDC a no omo akodwon e bi kura na chema wontumi ansa na adwen na wo so wo ba NDC wo monye no no omo register na mfra esan say titulu pass antema mpon seat no one person wo magine 2028 ya basire mo kaka bi ka ba ya ka se ya register wo mo epesi free ya party mo aba NDC ya se mo obi a ba se obi register mo ka se party na ya ma ya ka se de mo mpon seat no etu obi bia o MPP ni a o ka se wa ya ni party na u se enkoyi o ka se o ka kai go mo tro ni na mo fa mo ni di obi a pem Bumani mekaho na ensamampo kwa obo dodo entise ati asifo ube wini siti ya na o kasa ma womo na enu afan womo aba aba le biya da je so oba wanti oba ji mi post enti wetrede de yamanu ka yamanu seya na wo so mo ho eye party no na wo so enti abasira mo obia opese obetrede de bia mumie kwan na momfa no na ontrede di piao mumie kwan na momfa no na ontrede di sanse ensamanfo kura so mperodo na nya ya ate asefo wo wie no ana ose dabi si atro di na wie na nkire se wo wie se bia chema wontumi wase wa sakra na adwen wa ba NDC na wa betro ni dia wie 2 minutes pepepe was mbapre chairman for the way eju abakro so a ye danso ye bie ye bi baako wo mo ati na wo mo tro obodo lo wo mo ni akwanya se wo mo begina apre branch executive positions no bi it is ye ma wo mo akwanya akwansia ene e tran se FPP chairman ko aka se wa betire bi a obi nu wi a adeja o se the constituency chairman wo NDC na wo ya no dey enunti ye mra ene se ye wa tro bi atiri no aba we dire bia no onkan ye he medjuma ya da ya kata ni ba ko ni bi ba ko ye he medjuma o ye se ampa wasakra beka ho ana se bibinti e no be se ni o se ye nyema e mi fi o mo de ye re o mo ni ye re ho yi na mo man na so wo na manadwo na nyanya nkire bia amfa ne podia amfa nkowo no we aye general mosquito Johnson esiedu nkatia ana wakasa ye na amane boy ba beidu ena so ane nyina ede breye hot bite no a
kase ebo anwumere sompa de no de de so wo sompa pa no na ahwe bi TV ni so no sada na information centers no nso abie da tumponcho ene se wo koye ne maame aye obro ha ni nyina no wa bi atum traditional cancer no opposite wa wanchi ade hye ne fa sada na kensta edi birthday no wono nso abi atum e wa tifi enkransa fa ho na statement we every mampani dada ne ba Jankroma Akufo-Addo ne ho na tie maame Jankroma na ekasai wo se enkomo bi ne nam afa na som na sabi opani due mante di afa na som ne se eye bosremu kansa mo nso enya nokre wo mo se $25 million sika bi bedi ne nsam bra na ne papa tie akonwa so ama ekwawie no wo di pentin ta changes won kran nom ne ho no se enya nokre enti se wo mo keka ne saa some jokes are expensive we here wo mo di hu nkomo no ene sa enya nokre nyina no woni na wo bo sansem no so se ne eye on life wo no bi na eka bloggers ne na e blogu etwetwegu ana se kasa fidie ya wo editors no mo managers pa na wo mo nso ye jaja ma wo mo kasa ansem no a ene wo de ni nyina ma ne mre nimfo se wo mo a wo hu wo mu bia no wo mo mfre won woni no nso a wo bobo sansem no so no se wo adansidie krata bi afabra ana wasa boso se bibia akura ntesa na kampese ho krata akura aba ne se honti wonde eka ya wo ka kire Ghana adehye nyina se bio ujaja wo ho eme bi bedididi nkonkonsa wo fie no udidi nkomo bi na nso ko soso no wo kina ye twoni na bo so a wo mbetwe won so aka ho enti sakrata yi so mpana ye nyina yetie ne se honti ana wo mo de fa so ama ya kenkan e de ya kire wo mo a etie so mpai se ni wu na wo keka ente no wasa wa no ente sa emre di ochi a eba yeko epoe mantemu na odumgya adwumaku no ne nkrabata ewo honom wo mo aye enkyerɛkyerɛ ene entete soronko de ama adwumayefo a wo mo edi wo mu dwuma ewo fire service no emu na wo mo se empepi ne ye se bi akwanhie bi asi na ye kwa akɔboa accident victims no anase egya to baabi na wo mo ho aka no ye kwa akɔboa wo mo a odumgya adwumakuofo no wo dodo no ano wo mo nim said ye besi fakura ni nipa no akasa se bia obi a enka woyewu na waya traumatized na fire service ni akɔ rescue no na wo kura nti ade ya wo ye kasan adwuma ye ni no na obi aye traumatized no woteatea nipa no bono apo anase bia ekwan obefa so kura ni nipa na kasa no na ama trauma no kura kosoro enti esese wo mutima wo montrechre ewo adwene mu sede yesifa ni nipa ekasa psychological support no sede yebesifa aboa saa accident victims no enti eno ho training na yede ma adwumayefo no na wo mu dikan fa online course bi mu a wo mu nya mu emfaso ye beye enipa no adurunum enson 57 ye training wo mu ebi ya busua se ebi ya BBC ekwan ye befa so handle wo mu ene niema bi etete sa afei adwumayefo no so se akwanhia bi si ana eje bi to bebi no wo mu kwaye adwuma no wie no wo mu ba wo mu workers ne nso ede emmoa ene wo betimi de aboa wo mu ho se de be ye adwuma no ebetimi akonkan ti training na ene ye de ma wo mu eno no na wabra wode ne nsam etu dwa no Eastern Regional Fire Service Commander DCFO Timothy Osafo Afum wo kyerɛkyerɛ ne nsam mu kakra. You know, our job is about training and constant training and revision. Without training, we are not in service. And therefore, regularly, we have to go through training. We have been handling especially victims without knowing certain things. Because if you are in stress or in stress situations, it is different from when you are normal. Ene ya yekotie ye epoe mantemu odumgya adwumakuo no commander DCFO Timothy Osafo Afum ena yete se wakyerɛ ne nsɛmu yi na yemfri DCFO ho na yemfa ye ne nkyerɛmu ho MMDC is ya wo mo asom wo man Ghana mu abankra chempanimfo no area district president fo no yenko makache na metropolitan municipal ena district chief executive wo mo ana asom wo abandada no mu no mampani Akufo-Addo penso no wo mo na esu wo mo se OBREMPONG tena ha na wo kasa na ne ko ho ntintin
wan ka bi ma won wo so de a immigration for rent and a fire for rent no can prison for service of condition of service na wo ka otimi ka nurse for e ka teacher for de ya aka mu nyina nanso wo mo mam DCEC ye nka won de me anso me nua pani ya wusu ado no wo kwa west nanso so e ka me ya ze ne obrempon tenase na wa yi ne de ama won eno na nam so a kane MC ya no no DCE no no wo jama north e wo bono mantam mu ono na asam ne ye kan ye rasulom wusu wo se e komo e de wo mo no a wo mo de tifie no enya ekom ketwa enti se prison for no kra rent ne kra ba ya kom kopa won chew emwo ma won kakra emwo de yade wo mo so de na aka mu enu nti wo mo de wo mo ka kire mampani mahama wei wo mo mpane to mpane no a eya adwuma wo mo aye ene bo sha ya akada nti won fo mu sika ma won na asem bia ne fie sika akara de mo ndi ya di 1 year every month di ma once the guy nyai omo current MMD ndo mo akonti omo over 1 year ni bisa da na ye ntia na omo kura ntia omo ka ma ye papa nko no so onkofo bi omo depend on him so na fe no no so amomo bi tie ba sa na emma jadi ekoso na ekoso so undimi maintain sa lower inflation no ndi ya re ye nya ma ye nya kan ndi na se ne ma mo be fo na mi kan to bi nya se ne boy de neska o so se ni ma sen kan fa so ndi this is the real situation I go through ndi catch aban out so omo to ni ma the omodeneka omuntiama no na say na I go to the real about your competency in economic management na the area the more siga the say you be able to hear the was omunya orecheme na okwa akofma what we are doing is not sustainable ekwa akofem na ya nye lucky this economy you say very solid no one hand akwa in a way because for the first time finance minister about the boss say omubo 17 billion no mo pia sorry na nkasara the client ntia and the economy na is inflation what from me estimate about from anu waka no se enanu kweye 17 billion bisi bi kuro mkobo ya nka man no kra nka wantimi antu adwumafo ka ene nti mo rent akam no de nka mo ntomo bo ase ma wo mo nanso still ne e woko pampam no wono mu ye pam no a obesi da pampam ene nti wono de wo ka ebidum de akam anasefo de akam na no ye be kaaye teacherfo de bi akam prisonfo awon ye prisonfo na duafo sui wo mo so sa immigration for kra de ne nyamfoi wo mo de kra de nya na yi fire for kra de a wo mo kra de so mo de janum ana wo mo dum wo mo ho na akoya asem kase pa enti we na nam so ana wo mo so de ana wo mo toto ayampia de mayen no ana former MMDCEC wo mo so to frei se be ya mampani ni aye ne de se wo kra wa katua no bo na ade be che na ade atuatua se ka nyina anka fa che na tua na ne man koyi emfama we ye rasulumo wusu kane no no na ya banka chipani a wo jama no of mansin no e wo bono mantam mu wone na agye wapambo e na bo san komo ya wotoma ne ye wa hai akoba ne sei no se ye ka ne won so anka bia e ba ha adwene enu nti tumirika sesi a na yade no wo hye wanko na ho a agye onipadua na boso no fa ko medimafo e ba center na ye ntu ase emfama ho Dr. Time da so asem na make Dr. Edujamfi o se nyankropon wono nko ane ya desafo ebra na ewie motadin na ye pe obi a ye betimi dia yarasa etumi no dia ma no no nyankopon hwe ne din no de ma no se fabre fatu obi a ya de so Ghana emfa ho ne yade no fabre to so na tu ase ekwa emabiu eno nti won na tumi ni nyina kita na kama fakọ na wontu ase emfama wo poku ase mayira e won kra ha ya asante mantam munso ho wobutu ebu akwa agogo wone aban suku nu ho no ene di animhwe e wo ho ne numbers abetimi afre bia na apaso ne bon komo a 0244 774 282 0244 774 282 ena 0500 727215 0500 727215 president eguso e fra wo sebra na nyame ya adom akira wa amahwe wo se no a e ba ha adwene pa o hwe na anu ya na apam tai kan sem bi anka Greenwich Meridian line no edam tema onso de waje ato anum enye o brane yanyi mfiri ho ma wo na bibia nko yie mfama wo wo de no de afi se wo maame wo besi sa abre ya wo nam we won ko dentist hoda wa se bra bia menim no won ko dentist hoda wonim ade kode kura fa na dentist wo chena bra Watermelon Street yi so baby SOMPA FM yebutu yi na Unilever for Pepsodent for da romenti wonu mo nhwa wo cinema o free ni ensan chawade emfa nka ho eye Pepsodent na woto a ye de number bi agu ho se bibi kire wadwen a frɛ na wosen no baby a wonu nsu a na se nsu onwunu se nsu ohie eka wo se na ase femfem wo no frɛ na ye ma ho akwankyerɛ na ye nyimfiri wo ma wo Unilever for na ye sa ade we ntu wo de ni nyina specialist no wo do mo ba ha nyame ya do me dachna baby a wo bia fakai na bra do me
wo de also call Rising Sun school mu ho anasa ne nchen ho no ahwa na yebutuo na abra na ye hwe ose no emfa ma wo ebi a na wo de na nyasi wo de na ye madede na ache wo ana wo de no wanum na ato madede sa na eba wo eba abonse aduane si wo kura wanum nya wo de na wo se ase kwini egu wanum enye wo enje kura me pa to tumirika wura pharmacy na heba shop bia kopa time heba mixture Dr. Tafri Jedro no eya dupa Bible say muni aduaba no na momfa hahan ne fansa yade enti no bina dutan ene ya kabom ne yade aye time heba mixture afa wo wa aposo yo ya no kope bitonom na ebe bo opa malaria wo hu na no wadwane malaria kum nipa sin HIV enso ye nsuro malaria enu nti ne yade time heba mixture na ba no kope bito na ebe bo opa wo pedodo no watu aton a free number si 0244 417-669 0244-417-669 enya mapemfo ba wo ma akoda nufo na akoda wo nya mfinhia edu emienu wo bi akabia betimi anum bi wonu madawroma ena anwumre Sompa FM Sompa TV ayiko ena afa kingdom wotie yen san hwe live e wo Facebook ni YouTube ni nyina ma na ne ye ho si mapemra ne ye ba ma me a ye friend no say badiok ya wo no ye consecutive wo mo pani e wo UK no wakasa de afa reparation no a mampani mahama na ni abrisa ho no wakasa afa ho Midimafo pokwase Maira Accra Midimafo pokwase Maira Accra Midimafo heba clinic aba Accra ani o wontie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro eni sa Accra ne potem yedemu ani yedemu ampa de se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Adujamfi babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresa no aye more misi minim wife ye kopa wo wanye ye 1 cedi nyinse ne betom ansa na ye tueska no misi mi connection na encheda nkoye na esakakra se wa pege mu ama hode ambam connection ne mu de we abo wo de ba de kro wa ba de kro ye ke stroke nso de wo fa no small chese agidi wa huo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma se owo agogo opposite government school no ena nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244 774 282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Midimafo ne hwa. Are you clapping? Are you giving God the glory? Hallelujah! Every day you wake up shouting, my business is not moving. Customers are not coming. But look, my brother, my sister, who are you deceiving? Have you smiled today? Do you have the confidence to smile? Your face alone is chasing people away. Yeah! We all know that the problem is not a spiritual problem. The problem is a dental problem. She was saying, use Pepsodent charcoal toothpaste to remove yellow. Somebody shout amen. Craft your smile with Pepsodent charcoal. It removes stains and whitens teeth. This advert is FDA approved. TV Emma Aketiapa. Nokura Emma Aketiapa. Na sabre ya Black Stars. Wo mugina kono. Na wo mugigu na tinu mu ide. Yemfa nsem ne free Austria. Na afa yenko UK. Na ho na asem kase bi wo. Mampani Mahama ekwo UN General Assembly plenary way. Wakwaka ye Emma United Nations kura. Wo mo ato ho aba. Na nso abato no amto ye no. Argentina for de wo mto tiae. Israel for kura to tiae. Say reparation no a ye ka ho asem no. Atlantic slave trade no eba aye no a mampani Mahama no dini mu a mampani kane Akufuado wono nso suo mu denden no ukopia mu wo UK a conservative party no ho conservative party no ho no pani a woda no sesei e wo mrahye badwam ho ya wono kura wonya prime minister Kestama Dwumadie no a wobedi ya fra no Olukemi Olufunto Adegoke Badenoch tiedi na heba biofiri wo see what one who say Kestama akoto abano say yes yen criminalize it sa reparation is slave trade no yen fa yen hu say ya abone for some no say eh Kestama Sompa FM and I was na say me criminal na mo UK we ye Badenoch na say mo a waka no say wonim pa senka
Kestam abekwa akoto abano de amase yenye na bonofo sem se de mampani ma ha meka ye no a United Nations agye atom no a na esam kokko dwan ni Israel ene Argentina mo na wono de wo hwe petetakra mu din Kestam anim no obedru UK sesi a se ekimu a wo be lead demonstration e de atia no se wono akwa atom se slave trade yenye na se crime criminal awo wiase a United Nations akwaje atum na wono Kestama akwagina UK na mu aje sa ha no akwakoto wo so eno olukemi olufunto adegoke badenok na nsemu a wode ato dwa no na busia wesu na ye gina na anwumere nsemu a yede besom wo no ye de nyina asie nsemu a yede bere wo no na aposo bie ya wote ye no ebi ne se mampanin dada na danko akufuado na baja ankuruma akufuado se womo de nsembe ne namsa wo kopenti Accra interchange nom $25 million enya no kre womo e kasa no wo beba mra adi won Owura Frederick Kumi ya dodo no afa no abutreka wone ne mra nimfo kopie mu wo court fa extradition ensensemu a womo de kodan yesenk womo empene mayemfa abutreka enkwa amano ni nkogina mra no ene court no aboatu egu enye womo a bambofo no enye womo nko na omusika wa aba ho a waban ntuaye dadafo no mbe sonsom ye awa Ghana ha MMDCs no mampani akufu ado penso no womso omusika sha abanto abantu ama won eno na de sha womo wa francho ewo efija kwa abre south abato empesu aso asantema mu se womo dwa kane anim bambosamo nye penimfo mrem Ashanti region hono ma wote se ye de beso mo se omanfo e wonpotem ho se QNet fo agi area ho abosonti IGP ne dom ema wo mo homene so eno na area se edu nkati asese bia mo mo ho no wo mo beso mo dwan ni NDC a wemra sanse Asante Mamponsi it ne de 2028 wembeje eno ena area chief justice ora pa obafo boni wode afutu ama lawyer fo a ya frɛ wo mo to the bar no se wo mo be wo ma wo mo mudie mu nhia wo na wo mo ankwanko babrabo bi a sabi ye be sponge wo mudin e de afiri adwuma no odumja adwumakuo no ne nkrabata ewepo emantemu aye entity training sonko wo counseling dwumadie ahodo bi mu ede ama adwumayefo olukemi olufunto adegoke badenok Conservative Party no we UK no one day omu leader was a Kestama wa mambofo pa so akwaje atum say slave trade abonefosem we ene nsama hodo bebre ena na ka ho a ye de bre wo na Pepsodent ene wo mo so yasene ma ye de bre wo bra medimafo e ba santa bo chidom time e ba mexture kan ye ho bie ma ye be som wo ye transfer wa SOMPA 106.5 FM son kran ha sa bre kro ye bie mu asantemantam 93.1 wonu so bie mu ayiko 100.9 we kumase wono a waje ye Adamfo Pa Radio France ahinkro Paris num wo mo kan se bon SOMPA 101.1 watakwa 103.3 watakwa de 106.1 watachiman SOMPA 98.9 ewo sunyane 90.7 won kranza SOMPA 101.3 ewo doma ho na mani masase paso doma FM 100.7 wajefaye Kingdom 106.1 ewa mankasim wono so giye kanahie ban radio wono so gigumu wo edwakasiem ho a ema won ma ho nya bitie ye SOMPA 106.5 FM Accra Facebook de no na YouTube ni ya SOMPA FM live www.sompaonline.com so ensem ni nyina gu ho abetimi akokenkan bi ni ya live our SOMPA TV so loud and clear ya bibia ko yie midin odeman kuma chia me obrempon na kwaku ampoma meni anuanom triple man ajapia apam dada ene ye Esquire ADWOA ASARE abusuadamu nyina se amamumu ene tie ne hwe